Wanamu adwuma ɛho nkɔmmɔ a ɛnura ɛne ɔman no bɛdi na ɛnura no yɛtoa so kakra. Mpanimfoɔ bu bi sɛ obi ka kyerɛ sɛ bɛgye aduane na fa hyɛ wano pipiripi mu a mepaakyɛw onni watam. Ti nkɔmmɔ nam ne odi ne paa o. So obi ka kyerɛ sɛ yama nsa akɔso amage bɛgye aduane hyɛ wano pipiripi mu a onni watam. Na eduru dwumadie bi so na ɔde ho nkyerɛkyerɛ ɛbrɛ onua dasani a wonim sɛ bi wo hadwen wonim ne wɔka wonim ne wɔyɛ na ɛnyɛ wo ɛna wobɛtu ne fo na wadi kae anya adwene bi ɛwɔ ne tiri. Nanso ewiase mehu yanka eni aduru enti abrabɔ na yɛbɔ no ifiri baabi ne akɔwie baabi. Enti sɛ wokɔto sɛ obi tu no bafo anaasɛ obi ka asɛm bi a tɛwaso ne tie bi ebia na asɛmfo baako bi wɔ mu a wofa ebetimi aboa wo dada asetena. Kristo onhyira yɛn daa. Amen. Ɛno nkɔmmɔ na yɛdi no sonsa no ma yɛte asɛ sɛ Onyankopɔn bu nipa no wa mu nipa metena asase so kwa. Ne mmom no ɔbɔyɛ no ɔkyerɛ yɛn sɛ etwaso nipa biara timi bɔ mmɔden ɛde ne nsa yɛ biribi ɛde pɛ na no aduane sɛ bɛyɛ a ɔno nso ne dada asetena mu no ehu ehihia ne bebree. No edi nkɔmmɔ no duru akyiri na Yesu Kristo baayɛ no nso edwumadie wudu obedi yɛ nyinaa no na adwumasɛm ɛbata dwumadie a obedi yɛ no. Nti yɛnhwɛ asɛm bi ɛwɔ Matthew chapter 17 verse number 24. Bosun tien na meno atua no mo na ya bompa ye hyira so. Odofo a wo hwɛ me na wo dwumadie so e pa kyɛw mentoto wadwuma a ɔyɛ no ase. So all life no so na wonsa no dwuma bi a ekita wo a israel menam Yesu Kristo anim asɛm so kufo na ma hye nkuran sɛ bɔmɔden ne kura dwuma no mu yie ti wani hwɛ wadwuma. Every sɛ abraba ye boi sɛ unni adwuma bi ya obuo kura nipa wo ma akura no ɛsote. Obi yoba buo kura wo bibi kakra woyɛ ɛrehwɛ na setenam. Adwuma no mu a na wahia bɛɛma na wakodi bɛɛma n'akyi ɔdɔ asɛm nti adwuma woyɛ no wagyae na akɔtena bɛɛma ne so. So won kran a ne wagya na adwuma hɔ wagya adwuma na woyɛ ne nkran no hɔ. Adwuma na woyɛ ma na aduane di no. Adwuma na woyɛ no atimi ma ne totɔ nneɛma kakra no. Na ɔdɔ asɛm nti ne wagya adwuma no ato hɔ na ɔbɛsena kɔhyɛ boase ɔbɛfrɛ no ɔsɛ mo Kwame Asmasi ɛnkyɛn. Wurade mfa bɔne nkyɛ. Ebewi aseɛ na Kwame pepra aboni dwetire miɛnsa awom. Owia no ordinance no parking because why dada. Bewi ase na asɛm no
na edurante na ene ada TV programs. Sister, penifo ne bu bese unim wo a hwe na. Anya hwe kura wate se maybe te se wo wonsaso ebi kura no a omo wanunyam kura che omo ahofe che bema bi do masim e wasa akwa ne so amenei omo mo nsa egomuti omo bobena abrante bi so etimi di namfo achi na taisi adwuma wakosua mesi adwuma wakosua wakwadiri mu a wonim adwuma electrician adwuma wakosua pon ho a obeti nani no amenane da ho no wodi namfo achi ode nsanwe ade bechi ade besen o penu a enye site no wo obekọ no oti lotoki aso bi achi oto chacha dame ote baby man bet enu oguso wodi namfo bi achi ebewi ase no na ewi ase abrabobone a edi nipa ko wie prison enu no oguso brother menem Kristo asem so etu o man fu na ewi ase yenkene wachi a osi agro na ede ena ohu odin na wabasem ye duri na nkwa wo mu no epa achew se wan fa wani anto fom na wan hwehwe wadwuma akira kwai enkuram amfa mpaba nta akiri na wodi wani koto obi so wodi wani koto wofo bi so wodi wani ekoto si wa bi so o papa so se me papa wadwapade ntime mpebre medidi na mada epa achew asembetimi afo ase efrise nia wasem na nemu mfifire anya biribi no ono otimdi ne nsese no bokase ade we ya media ishanka Kristo denda onte pense papa bia ye japade nyina odi ache bontensofo unti bida sister onte pense mami bi aye japade odini ne bakro ewo wiasepe onko a nanso otimi di japade no eche bontensuni enti asetre ya yetie epa achew ba won chense futuni se ukura adwuma ana wo ya mesrew emfa adwuma no mbofeku se wo kokora na se yento ade ana se adwuma no wo fom kora bomode se obebo mpa ya kire wurade afo adwuma Psalm 90 verse number 17 it is written wasi ye mompa ye kire wurade se oma ye nsa no adwuma enyi ti se obeto shop mu kora ana se biribinti enye yade ene bia aba na ene se wo ahoden na obetima koyi wo adwuma ema bibia nsi wan kwai ishanka Kristo denda amen Yesu Kristo baaye no oni asuafo ne namo a omobo asempa no dawuru omugusu a omoka asempa akiri wiase ene nipa nti eduru baabi no nkomotwitwi bi koso asem bi si ebra Yesu Kristo ene asuafo ne namo a omoye onyankopon adwuma asem bi si Matthew chapter 17 verse number 24 Matthew chapter 17 verse number 24 ene masem no matudin she emfa wadwuma sem eni agoro emfa wadwuma sem eni agoro we part 2 ene we kan part 1 the part 2 ana yegusu wa yedi ehon komo Matthew chapter 17 verse number 24 Matthew chapter 17 verse number 24 Hello. Hello mama Bacho, good evening. Good evening. Good evening. Bacho, you. Me chum na me hu sam na me jina me follow the bus and one was me be hu na me say me be join you. Bacho me no mo nkomo bi. Okay, any ya na wa fa me number no me buy you and so send me message
or TikTok made the number be ma na yakasa of air. Medase Erade Shua. Yeguso a yedi enkomo no Yesu Kristo eguso a one asomafo no enam eye osoro ahene no ho adwuma no. Asem bi si eno ena me They can't open it. You guys have. Hello, Big Mama. Me ba show me number na mamu. Okay, what's the message or TikTok or? I'm sending. Okay, it's a program no me no be kasa of why. Me da se Kristo Insha. Me no kasa fa adwuma sem ho. Adwuma sem ho na mu nkomo na me mama me life no be kasa of why bacho. Ewiase asetra yetie no shere me ka no. Enema bebre na ewo ho a no kwasem ni se sikanka ho a ema waso yehye. Yes, sikanka ho a ema waso yehye. Enema bebre yasetra mu sika eye enema bebre na ansa na obi benya sika no nso agye se adwuma semu na ebefira ebeba. Enti Yesu Kristo obati as far as so na oye osoro ahende no ho adwuma se de ye nyina yenemu. Enti ebere bi so ye no omutua na mo na mo no mo ka sempa no mo ko no mo ba mo sakra madwen osoro ahene abai mo sakra madwen osoro ahene abai eno mo na mo ka sempa asembisi yanhwe Matthew chapter 17 verse number 24 wose na odru Capernaum wana waje drama mienu to no eba Petro nchei ana oka se mo kire no ontua drama mienu to no ana ana Peter se otua na oba afie no Yesu di kan eka kire no se Simon odwene ho sei ehemfo na asase so ahemfo agege adwadie anase eto won ma ho anase ananafo ho ena Peter ka kire no se eya ananafo ho a ana Yesu bua na se ene na ema no de won ho nanso sade beyo na yento won mo sintiduanti kompoano koto dra na apata obeba kane no bienanum na ubehunu dwetabena egum eno na fakoma won na enye menew eto amen. Kristo mama ni adofo weye asemu a esiye ewo Yesu Kristo penso ebra woni asomafo no namo a omobo ahini no dewuro akire iwiase womo omogege to efe akire nwa tie wo Yesu Kristo bo asemu mo nsa kire madwen wosoro ahini na ben na ni abre ne hu fifiri prichisa ana womo omogege to dampofo tax collectors EMFO KMFO preaching koso nipa betwahia nipa domu tie urade asem ye fanse te se Ghana ha nipa domu atwahia bo crowd Yesu kanyam sem o preachisa na EMFO na KMFO na se tax collectors no mapa no mafa ho nwa akopita crash mo penny no mo leader no otuato ana Peter yi wo man say ai otua hallelujah otua se Peter ko yi ano se wontua kay case kay fine case kenungwase aba kedi amane aba nanso Yesu Kristo Peter say
ai eto no otua na berebia oneka mo pa mo nko mo nkratem na mo nko ngore. Hallelujah. Orofo me say emfa wadwumasem eni agro. Se woni bia bomode ne tua no mo hwehwe bi. Wo bi nso a bomoden na me pa cho bebre. Hweso yi ne fa mpa bota akire. Na emwa wo dada setena. On se eye ni wo pa se wo ye wo Kristo ni na me pa cho wo wunti ya betwa kaniem. Eye ni wo ana wonim. Oh, eye ni wo papa. Se wo wunti ya betwa kaniem e wo fie. Lazy gold na pom te se medofo. Eye ni wo papa. Na wo wunti ya betwa kaniem e wo fie. Wo wunti Kristo ni wo wunti ni abetwa pipe wo wunti na problem bi se yesisika odeka. Ade a sintudu ato kase de mo nipa da sani titiri na obi a ote asore fie. Eno kura ne nsem hunu ne ebotesam ne abofonsam ne kasatwetwe bi a obi a won fere awurade nye Kristo ni kura no asore na awokokura ne bo na okeka nsem bi kura ne bi ekoken awurade. Chonsem so me ate asese yentu sintidi obibie mu. Nanso ya ade na me pa achew wukura wadwuma anase wutime koba. Water be woneka. Light be woneka. Hallelujah. Rent nya afa ni ebetwetwen. Asoro fie ho obi awu yesi etua ho 20 Ghana 50 Ghana any amount you are ready to afford because you have a work to do. Wo adwuma wo ye. Enti ba ne Kristo mu kura no a asoro fie ho no eto ade bia yesikasemu bia no utimi tua enugwase ma. Enugwase ma. Nanso obeti asoro fie onye na adwen kura. Anase obeti asoro fie ode na dwuma samu di agoro. Ano ne nam basa. Brother, obey mobo. Sister, obey mobo. Kristo asamo nkyere yesa. Yesu Kristo na yedi na chi no. Womo mojeje tax eba esuafo ne nchen head up a investigation bisa say Yesu Kristo otua to ana wontua. Otua to ana se wontua. Ene Peter yi ano se otua. Otua to. Na hefa na Yesu Kristo no nya sika no a odi tua to. Na che se ya setena yetie opon bibie mu uyi sika fi woni pa setena mu uyi sika efiri onipa asetena mu a enye yi sika so enya no kwa se obefa kwambone so enya sika de eyo haw kese de ma na emum se wukura adwuma efiri awurade mu eye adwuma pa atwonsem nka ho asem bone bia na eye o se wokɔ na wonya wansi di kura afiri mu se wo mfa so a eye papa asodwie wom na wote asoro fie na wo wunti na nipa bi boye hwene wo wunti wonkwa wo sika aka wo wode kanti ni atima ka kire ese eye ne yeko enye yie ode ka wa asafo eye no wasiade edi Yesu Kristo baaye no wode asuafo ne enante kɔ baaye ne nyina no woye emfato mwade de kire yense etuo tua yade a ehu hia tax okwa abrochi memu a ene na aban ne dia generate aye o mani yiu na oba bibrim ne Ghana ha senate ye wasofo bebre hu ntua tax azonka tax ne de yo manyi na wo mu mutua so kura no wo mu sika no kodu mu nsem no kura so no ma se di sika no aye ne basa radin fa bonenche Bible say ebra enkrofo no mo giche tax no bisa Peter no ana Peter yi ano fefefe se ye master no ye di na chi no wo otua to wo ye nyankopon difo na asafo a wodamu na
eto bi aba na ye kwa hwe wanim na wo de ka enhye wo ne monyam enhye ne monyam asampane de ka odifo de ka sapakane de ka odwodwone de ka na ye bebie ayi kan say welfare book na wanim eka bebre baabi a wote na wafirifiri niam saa patemu a wo wafirifiri niam saa upie kura na usuru se obepie upia no pa jesa anadwo enye bibia wo ebu ono mu a eye adwuma a odi bi kura anase watoto na adwuma se kura se empo adwuma ne wo ho ena biribi ekoso na de ahoyehia ne kabini ahokyera ba eye Kristo mom paibo ena obekoso asere wurade se obehu bobo na obepagya wonsa no adwuma mu na man kodi de atuma bi epe na kura de Kristo asem etu for se ye nchirima ya ba wiase kane no enye ne ne kane wiase no enye ne ne kane wiase no enye ne ne o ene bibia boa ye den enti Kristo asem kasa de kire yen se adwumasem wonam adwumasem ya de a eye very important said ye be ya yanko ya desoa emma afoforo nti boboden se de wukura mu anase woni bia obepe bi na waye na wanya wo dada nsem se ebra Yesu Kristo ne asuafo ne ba fie no Yesu Kristo apatwere akonwa bi so no te ho ana obisa Peter se ebra sempa ne koso no meti bibia mete minim de yakọ miye ni fo minim ade nyina na ma mi sha Peter wan ho ena ye geto eyana na fo ho anase ma ho no so o man mu de ye de anim se ananafo ho ne ya no mu geto ahọhọ na omo je eto tax omo tua tax na omo da yo man yi naso ye denke ye ade hye wose mo se ananafo ho ne ye tax dia na ne na ma ne de won ho enti kwanya omo fa so abebisa ye no omo peye ho asem bi na agina so agu ye ne mase enti de beye na ye nto omo sintidua na nkofa penche menti consume koto drawa aboa obedi ka bono no bienanum sikashim yibra na yemfa kotuato na kire se Yesu Kristo wo tumi wo kwan hodo bebra ofaso ema onipa dasani nya sika gu ni botom ade twetwa ne ho abre bia obekọ ahoyehie enti odofo a wo life we so adwuma na ekura wo no enkasa ekofom se ukura adwuma bi ana wonsa no adwuma bi na me pacho ekofom a e ma nya okese ne se wonsa no adwuma se bompa ye kire wurade na ewurade a wo ma Peter ekoyi drawa ekotu nsuom ema aboa ebefa ye obi nanum onye sika firimu no ewurade be kire kwankora obefa so a obema wonsa no adwuma asa na Yesu Kristo wo ho kwan se wote hono a okomande emasika be hye na taadiem anaso wo ka kire Peter se kwa taade no a ekodem ho ebia empuma na chi empuma no hono no sika eda ho kofa bitua Yesu anya ne sha o wan komande se Peter ene be hwema taade hwobotum anase wanya sha na mom osma Peter se koto drawa o da Peter se onkoye drawa na okoto no enam no okoyi fish no eye adwuma o go to see Yes Christ commanded Peter so was you Peter go to see koto drawa yani ya tre kuna se pen de enam a ye yi no wonsuo mu ne yenim se de site opa earthworm edinam na dia shed drana no na dia koto nsuo no atwitwa baabi wo de second twitwa udwedwa nsuo na ni saa ano saa no ano na de drana to na de tabuno bi awurawura mu anti aboa no obefa bo se tabuno na awura mu atwe ebu okure timi twuntu nsuo bu okure amano kure timete
na bra wo bebra ansa na watima akoto dra na enya senketwa enti Yesu Kristo hye Peter ma ne ko nsuom e ma ne ko yi nam e ba nanum e yi sika firim yemi se won se adenti na Peter anka se ko maami asemesi ho de ko jisika no bra ne nkotua ko ni pasemesi ho e ko jisika no nkotua na wo na edi Yesu Kristo achi doso yes no mu doso nanso eba se omu kotua to no Yesu Kristo anhye Peter se onko nipa wase omo yade ho anase afoforo bia ho adentia eyesinti to ntia eyesinti to ntina Yesu Kristo anhye Peter se onko next house papa bi ti ho maami bi ti ho na no ye bompa ma no man bibie ne bakora ho to besene kwa asemesi ho na no ye yese ma no oni okwa ka kire ne se Yesu se oma msempo anataku fa nkotua to sintudua ntio Yesu Kristo ansoma Peter se onko obia ho na Yesu nim se asuafo na edi na chi nyina no obia anya dwuma wa mo nyina agya wo madwuma ya bedi na chi enti asuafo no ankasa themselves no omuni kapre ene so omuni kapre dia ene wo mo a ye de asempa na ma wo no no dodo no ansoso wo honam niema enka ibetimi akọ mo nche akọpe so susu bi but sintidua nti Yesu Kristo anya ne sha ana wo hye Peter se ko baby a mefa wo firi ye no adwuma na wo ye no ko na koto drawa ubi abo na no mu a sika hyem yibra ye mfa nkotua to eno nkyere se ye wo hoi mepa cho bepre ebia na wo live so ye sofo sabakani odifo dwuntuni anase wo ye Kristo no wo live so a eno nkyere se ukobosian bo a enye wo debi eye pa nanso eso obia ne sedie wosifa asem fa ene sedie wositi asem asefa je won kwa ho yehia ne awokyere mu da no ukope bosian wo no ho a e wo sedie wosi ede wodi nkobofa de wahunu wo hia fita ne ahokyere pe no se wokoka wo hia asem de kyere no a eno nso e wo sedie wosi ete wasem asefa enti sintidua 20 ya da wo so obo okura wo beka wo si abiasa nyina siso asu aka wo asem nyina ade akyere odu anu aka kyere wo se oh wa mantem afi ya wanima ye basa na esa ha wo se watimi aka wo asem na nipa no wantimi ansa amwa enunti ana owura Yesu Kristo anum asem tuyefo na nadwe se moma ya mfa ye honam fam adwuma sem niagoro se urade a chewbi ana wo ya ti wanim ema adwuma no hunu sedi yesi ye nipa ebinim anim nyafe ebinim sedi yesi ya customers hatu obenya abotra kura ma nipa no woni nipa na di nkomo yie na wakyere na adwuma oh ene se wo mpe we dia mo ade foforo ha we dia wesu ye kama pa be fataw atade oh no dia se da susu no oh we dia be fataw oh akora no we kura be ko no we dia na wa convince na no ato onye da oso musu ma no de gu no atwe na na wa chi wa bibia egu so mo so ra ma ha ni pa adwene sa do any friend is a business and who your business when your friend business na obo so wa bana adwempo ade we bu we ya na me de baje de na me de baje on te so wansi di kura na rese wo bi a woton kwadu woton ambrobe etime sei na ebo no wa yire so pampe edi 5 days ya na ade na sei ato agu no aboka to on te so da onte so na egu ana sei no abo na nyina wa asakoto agu boda so se wan hunu se de yesi toto ne ma de bia be so aka enti adwuma sam ya de very important enti Bible say Peter koto drawa no ekoyi nam de ekoyi nam no ba na num ehunu de Yesu kan transam say what the koi ekokutua eto a na esese omutua enti Yesu Kristo ade sa
adeɛ wei ayɛ ensana hɔ adeɛ bi de amae sɛ woyɛ sɔfoɔ woyɛ wodifoɔ woyɛ nyankopɔn dwumani woyɛ asɔre ba mepaakyɛw wobɔ mmɔden ɛyɛ biribi ɛbata w'abrabɔ a wobɔ ho a ɛbo wow wode hwɛ sɛ last bi paa wode last week koraa na wopɛ mmoa bi afiri obi hɔ na ɛsi kasɛm hwɛ kasɛ nipa no ka kyerɛ wo ɔno nko ana na w'ani da me soɔ nanso hwɛ asɛm bi ɔkae wodi wɔ bi ka na mepaakyɛ wonya sika no mfa ma no hwɛ kasa bi a wɔfrɛ wo ka kyerɛ wo hwɛ kasa bi a wɔfrɛ wo ka kyerɛ wo ɛdeɛ na ɛyɛ paa sɛ w'ani da biribi so na wopɛ adeɛ wei paa yee sɛ nka menya sika a nka mɛtumi de agye adeɛ ma ho adɔwɔ nanso na woto w'ani a ɛnsa wo bie wei nti na adwumasɛm ho hia deɛ bɛyɛ ne daa yɛbɛnya deɛ yɛbɛdie yɛbɛnya deɛ mepaakyɛw yɛbɛnya baabi yɛde eti bɛtoɔ yɛbɛnya deɛ bɛhyɛ obi ho kyere na yɛbɛtumi aboa no yɛkɔ Awurade fie a yɛbɛnso yɛbɛtumi ayi sika de bi ɛde aboa asɔre no anaasɛ Awurade adwuma nti twerɛ nsɛm ɛtue fo sɛ onipa biara mmɔmmɔden sɛ ɔbɛma n'ani akɔ adwuma a ɔyɛ ho ɛna ɔhwɛ Ghana ha mmeranteɛ bebree ɛmpɛ adwuma osua adwuma a onsua no yie ɔkɔ adwuma nnɛ ɛnɛ yɛ a wɔpɛ sɛ nnɛ yɛ a no wɔnya bɛɛ sɛ sika mpempem gu no bɔtom daabi na wansua bɛɛ dɛn na watuma bɛɛ master ama wɔn nso obi de n'adwuma abrɛw quick money onya 70 years na yɛ dɛn na men deɛ na wakɔdi occultism bi akyi na wakɔyɛ rituals wonya asomdwie nyɛ mmom sɛ wote w'ani na wasua mesin adwuma a ɛnɛ obi asi dan ti de bia bɛdidi sɛ wantimi ankɔ sukuu kura no a Tyler adwuma wobɛtimi asua ɛnɛ dodoɔ na asi dan totals POP yɛyɛ dan sika wom find something to do Awurade hu mmɔbɔ na ɔnka na ɔnyew na ɔmfa ne tumi so ɛnsiesio Awurade Yesu Kristo ne mogya ne n'akyile pa nkwa baabi a wɔbia mesrɛ Awurade sɛ ɔmfa n'asɛm so na ɔnsesa na ɔma ɛnwosra ne fa bɛdi Awurade akyi. Give your life to Christ Jesus. Amen. Tieni o ɛyɛ Kristo mu ofutuo paa na mede ma adɔfo no nanadwe sɛ wode w'adwumasɛm di agorɔ na de yɛ namfosɛm ɛnɛ ma fa ha masene ha menkɔ adwuma mabrɛ mada ɛna fa nkosia asoma sisi mi nkogya ne ha sister ɛna ho ɔden no ɛna mo ani mmere o na sika no nso ba sie bi kɔyɛ adwuma no kakra wonya kakra fa bi to baabi pe bank a ɔmo trusted you savings kakra na fa hye wotum sɛ ɛnyɛ de bia na mepakyɛ wobɛte sika ma fie wura bi akɔakɔdie baabi a wo akyiri kakra plot no yɛfo kakra wayɛ kakra wotim si dampɔn baako single room self container ɛyɛ wawo fie woyɛ fie wura obi ntimi mmɛka sɛ watwa 2 years to free mu advance aso betua da Yesu Kristo ban ɛyɛ no kore obeba bebu atasefo ne wofo aten but wonya maye nti woni di Yesu maye nti wonfa ba wonya ba bi 14 to Yesu Kristo maye no pacha won hya atade onante badi obeba but wasetena mu no ɛsɛsɛ saa na monto we nyina timi yɛ adwuma na pacha wo ho ankoyɛ mfono yɛ ɛwɔ afoforo so wo ho ankoyɛ mfono yɛ ɛwɔ afoforo so. Amen. Eti adofo no Amen.
Yesu Kristo ne ɔman ne ɛnam no ɛna nipa bi ba sɛ kyerɛkyerɛfo no tua to anaasɛ ontua ɔsɛ ɔtua ɔmo ba fie na Yesu ɛne Peter di nkɔmmɔ ɔsɛ ɛne ɛdeɛ ne ɛbɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ ne yɛnto ɔmo sinti dua nti kɔmpoano kɔto drawa aboa wo bɛbɔ no yi sika firi n'anum ne yɛmfa nkɔtua toɔ wahu adwuma so mfasoɔ no bi ni o enti yɛnya sika firi yɛnsa no adwuma mu adwuma wo nipa da sɛ ne woyɛ no ɛne na bɛ generate money ɛde ama wo so wopɛ sɛ ɔware a ɛno na bɛfɛkyi wo sika ama watimi de akɔware wopɛ sɛ ɔha adaeɛ a adeɛ bia honam fam wopɛ sɛ wotu ho anamɔ bia sika ɛne yɛde tu ɛho anamɔ nti ha no Yesu Kristo akyerɛ sɛ ɛho hia sɛ onipa otutu nneɛma yie woyɛ Kristo mu dwumayɛni a wontimi mfa honhom nko anante mmɔbra Awurade honhom ɛntena nipa mu nkosi daaw wokan Genesis chapter 6 verse number 3 a wɔsɛ me honhom ntena onipa mu nkosi daa eti anya dan a wobɛba honamu me kanya me asɛm wie a ana me ka Kristo asɛm pa wie a me ba honamu afei maba honamu no afei na honam no ɛbɛdwene honam adwen osɔre akura wo ne di ɛsɛ sɛ wotɔ mpaboa wo data asa ɛsɛ sɛ wotimi nya bigu so ɛsɛ sɛ wotimi adeɛ we asɛ wo hia sika ɛsɛ sɛ wode yɔ adeɛ we na na obi frɛ wo sei afei na wo bɛdwene honam ɛniem ma honam no so hia ɛniem ma ehia wɔ dada asetenem ɛno nso yɛde honam na ɛyɔ honam nneɛma yɛde honam na ɛyɔ yes honam nneɛma yɛde honam na ɛyɔ sɛ wobɛtumi ayɔ honam deɛ na mana wie pɛyɛ a ɛgye sɛ Awurade honhom ɛde ne tumi bɛboa no watuma ayɔ enti honam deɛ nso na aka kyiri na ɛbɛyɛ dɛn ɛna sɛ Awurade kura hoɔden ɛba a watumi de ayɔ mana di nkonim enti adwuma bia yɛyɛ a ekura yɛ ɛwɔ honam fa mu bia no mesrɛw wo deɛ sɛ akɔfo mu a tronsam se yɛ mompae Psalm 90:17 was ma yensa no adwuma na Awurade ma ne nyɛ yi it is written in the Bible sɛ yensa no adwuma sɛi ana ɛkɔfo mu a Awurade ama yɛkwanya sɛ yɛmɛre yɛ nanim mɛka ho asɛm nkyerɛ sɛ Awurade mensa no adwuma no ma ne nyɛ yi it is written in the Bible amen afei Onyankopɔn adwuma a ɛda hɔ no mu a Yesu Kristo ɛbɛbɔ kwan ɛto hɔ ɛnyɛ nipa nyinaa ɛna timi ɛyɛ honam fam adwuma ɛno a yɛbɔ so yes obiara ne adwuma a ɔsoro Nyankopɔn de ahyɛ ne nsa obiara ne adwuma wɔ wiase yɛwɔ nkrɔfo bi wɔ hɔ a Onyankopɔn adwuma nti Awurade aheda select ɔmo special ɛde ɔmo atena asase wei so sɛ ɔmo deɛ ɔmo nyɛ n'adwuma throughout ma ɔmo mfa honam mu adagye adwuma bia ɛmata ho yɛwɔ saafo ne bi hɔ na ɔdɔfoɔ bisa ho sɛ so oka saafo no ho ana we are part of those people ana wonka ho Richman Awurade asomdwe nka sɛ wonka ho a ɛmfɔso mewuram ana sɛ woka ho nso a mepakyɛw ti wani na mu wani na wona yɛ adwuma ne yie na ebetumi a pipiribi ɛbata ɔfrɛ no a owura Yesu Kristo afrɛ no ho ɛfiri sɛ ɛnimtiabuo ɛne kasatwitwire ahadwen medi kan Yesu Kristo deɛ na kyerɛw ɛbra Yesu Kristo mo de ka ɛtoɔ ka wanko obi ho ankɔsrɛ ɛnyɛ sɛ wɔkɔbɔhyia bɔ ɛnyɛ wo but Yesu Kristo hunu sɛ level na ɔwɔ no ɛne sɛdeɛ nneɛma teɛ no sɛ ɔkɔ afoforo hɔ na wɔn na afei na no sɛ Yesu kura abɛgye
you 1,000 Ghana cedis view also more the car. Wow, they just imagine. Yes, Christ our budget was here. So the car and you are quite good and say a baby cacrows or crown and sound away. But yes, one didn't go bobusia. You can, but the thought that you're pinning you. Vic, Mr. Mimutua, Mutu Humame. What life should be a mepacho Mutu Humame? Vic, Mr. Meet yourself, please. Thank you. Ya na feedback bantina. Pancho, my mamma meet him. Me ye we are maybe lines in atum. Amen. Yesu Christu, wanko bia say, ana bombosia. And yes, a bosia bonye. Ne mom, nipa no akobɔ no ho bosia. Dia no obetwene. Dia no obeka. Ɛhɔ ne key no, ɛhɔ ne asam. Dia no obetwene, dia no obeka. Enti obɛbɔ okra wotimi kura ɛsɛ okɔpɛ ɛboa kura fi obi hɔ. Obi kura timi ka kyɛn sɛ ansa na mɛboa agye sɛ wugya ahoma me. Isi de bia obo no yɛ ɔba or life so asema make bi ato ne bɛ. Wonim sɛ oyɛ Kristo ni pa. Wanu asa kafo akyerɛ wonya Yesu no a wodi n'akyi no wonya me no wotimi boa ka wo ba me hɔ. Ɛne ɛsɛ obɛte ase dia based on one condition. So obɛgya ahoma ma me esika bi a opebi abɛma. On di wiasefo no adwene manipa. Eti nyi obia na ɛyɛ na ɛte abrabɔ nase. Ɛna enyi obia na Kristo honhom ti ne mo. Enti Yesu Kristo se de ɛbɛyɛ na yɛnto wɔn mo sinti dua nti me soma nkɔkɔ ne kɔyɛ adwuma. Kɔto dra na ɛnam na wo beyi ne sika hyem. Fabra na yɛnkɔ yɛmfa nkɔtua yɛka. Ena John chapter 21 verse number 1. Enye nipa nyina na omutimi eye honam fam adwuma firi sɛ there are some people they are chosen by God or they have been chosen by Christ. Sɛ wɔn mo no de asase so no omomra meye onyankopɔn adwuma. Omon ka sempa Awurade mfa wɔn so nya hodine e ma akra anase Awurade asɛm no enkoso. Ye wasafo ni bi hɔ. Yenhwe ehu asem. John chapter John chapter 21 verse number 1. Yenkan kakra bi John chapter 21 verse number 1. Aye salvation awudwuma die. Adwuma sem ho enkobo na me ne wudi part 2 eno eka part 1. John chapter 21 verse number 1. John 21:1. Ose na weeru machi no Yesu yi ne ho de kire nasuafo no Tiberia po ho na se de woyi no kire wonom ni Simon Petro ene Thomas ya wofre no Ata ene Nathaniel ofri Cana ya ewo Galilee ene Sabedio ma ene nasuafo no mu baanu no enso wo ho. Simon Petro se wonom se me kopo ana wose no se yenso yene wo ebeko na ofiri ediko kuduo na anadwo no wanyi hwe na ade ya ache no Yesu begina mpoano nanso na asuafo no ennim se eye Yesu ena Yesu se won se ya no manya enamo ana na obua na se dabi. Amen. Hallelujah. My brother, ya me nin komo back door why? Ya me nin komo. Muhaki 1. Ya chat mo back door ni nin komo why? Ye ni hu komo. Ya chat mo back door ma ye ni hu komo. Na ye nsire urade tumi mfama why? Yeah. Tieni o. Enti Yesu Kristo ewu sori emu no. Anase Yesu Kristo wu ye no a osore ye. Ena esuafo no sesei omo ba hwete. Enti enye omo ni Yesu na nam bi. Abrabo no ma yenti. Ena dako Peter no wo ho saa wo hwe a ho kire da no so ene niema ofam a
o ka kire hwafo no say he cannot withstand anymore. Yesu Kristo wajaye ho ezi emo bi amfiri ba bi ma nti mentra ho makomunkomi ana ezi master no ni ho nti ene esese mekoye madwuma dada nti bra Peter ka kasa ne pe wono nso so nana awurade aka che ne se ne kwachi no wona ode asafo no besi ne so ama asempa na timi akwa amamem afi wono ne yeli dane se okoye adwuma de a mo amaka ede na me ana omu nyina tudi Peter che masa ede yenko adwuma no kura den yentimi nyo ye wono kura kokura no ye kura wanyi ahwe yentimi ana Peter ne timu nyina adwuma dada de omunim experience no mo fa kodo ana hirididi trust so mo ye adwuma anadwo the whole night e wo pono so amfa ebinsi wi aseda ti Peter ti kudo no din no odwene ho awonte ase my ye adwuma so many years be hunu sa incidents we be da Bible say they got nothing. Hallelujah. Ewi ase wo se ewurade frɛ wo a esese wo hwe wo frɛ ni ye se ewurade bɔhye bi da so a esese wo hwe bɔhye nsɛm ni ye etoda ya na no kwasɛm ni enipa bitime kasa boro so kwasɛm nipa bitime kasa boro so di nkomo tra so ase wo di wonim nyansa ase wagimi wonim di abonete na ibinumu kasa etia nkrofo bi a omi wo nyankopon doba Yesu Kristo nsia nemu ewo nadwuma yem ewo asase so me na memfa misika nkoma sofo me na me ndidi masofo bi ni me na me nkoma sempaka ni sika woto ne nse twitwa omo mpedre me na me baba nko ware sempaka ni sofo ana nyankopon nipa me de mintimi o na ye di nkoma broso ya na enyi obi pewo enyi obi boapayo obi nheda o na se woye the chosen one anase woka womo a awurade nsa eda wo se ofra se woka ho bia obaten komanase enti ebinumu a mepamcho bebre wono ye awurade adwuma anase obi twusu se enyi obi kura na twusu awurade twusu obi se wonya na adwuma ya na enkomo bi ne kasa bi ntraso efifira foforo ekọ wono nje se wote sa mepacho sachera watwe na o kasa tia saafo ni bi ete se de wakasa tia awurade na awurade kura betima gina so ase wonsa no adwuma awurade betima gina so ako atia awurade betima gina so amabufuo bi abaw so se nipa no ankasa no a oye awurade adwuma no woye nukure any training and anya frakadam and oye the right person and I said the chosen one na se wudi agro kekan se bia eni kwa se waka obetima nya ho amane Shiranka Kristo dey me se mfa wadwuma sem eni agro na Bible say ebere Peter no koye adwuma anadwene wanya hwe ana wo mu hunu owura bi se owo emboa no ho na Bible say omunim se Yesu ana owura na ka kire won se yanom mugu ase no na se mo free ye adwuma no manya bia na ana so owura ye adwuma na dwe nyina nya hwe was monfa asew no engu nifa so. The Bible say omu yosa na omu nya na bebre. Na verse number 7 was ena osuani a Yesu dono no ese Peter say eye awurade ena Simon Petro te say ye awurade no odena taade chechire na ho so efrise na odadaja ana oto no hwe epunumu na esuafo no ya aka no enam kudru kumanu mu bai na wone asase so enware ebe se basafa ahenu enti wo kan verse number 15 no a Yesu Kristo yi no ho adidi kire won ena epona no ho nyina omoto nsa didi ye nam no omututu bewe ye kama enti omu wie ye no verse number 15 was ena wodidi wie ye no Yesu si Petro se Simon Yohane ba wo do mesini we nom wose ne se ane awurade wonim se medo ana wose ne se
ene ye ne menwama o se ye ne menwama verse 16 o se ne mpere no se Simon Yohane ba odome ana o se no se ane Awurade wonim se medom ana o se no se hwe menwan verse 17 o se no ne mpere nsa so se Simon Yohane ba odome eye Petro abureho se wobisa ne mpere nsa se wodome na obua no se Awurade wonim ade nyina wonim se medom na Yesu se ne se yene menwan. Amen. Enti osha scriptures we ya ebra omutni Yesu Kristo eto nse didi bi satam Yesu Kristo ewu asori o anwa wodi adwuma hye Peter no monsa suafo ne nsa ahokyire nti omu nyina ayo madwen se Yesu adwuma na wodi ahye o monsa oso ahema adwuma omonye omukopedi ombedi omukopo no amfa ana Yesu Kristo no abeye nsenkyere ne de ma wo mo opo no so ekere omo se wono a wasoma wo no wonim kwan obefa so a obehwe wo. Amen. Ena wono wo mudidiwe no wo ka kire Peter wo ye leader ne se enti wodo eniema wei eche me Yesu Kristo ana yenum no eye adwuma na Peter eyen yenum no enam no honamu niema. Hallelujah. Eno ena Yesu Kristo ka kire Peter enti odome esene we odo yenum che me ena Peter say Awurade wonu se medom o se ye yeminwan na Yesu Kristo commande Peter say omra meye na adwuma ontwe akra ntete akra ema wonu Awurade adwuma wode ba asase so no wode ahye Peter ne asuafo ne nsa eto mo hwe no mo yo. Amen. Enti ebra Yesu Kristo de ahye de we ma Peter no Peter tiase wankoye honam adwuma bio nemum okoso eye Awurade adwuma no kopem bra owie na adwuma nanso afoforo boa asuafo no esopoto wonom ema mutimi ye oso adwuma onyankopon de hye wo. Enti wiase we na yetim no ye won krofo bi wo ho a they have been chosen by God or Christ Jesus womo no asase we so no omo ye Awurade adwuma 24/7 na medie menam owura Yesu Kristo anum asam so ene ahumobra wo hume so ena me tofo se empo wo ye Kristo mu dwuma ye ni a sintidua nti Awurade adwuma no wo ye pa yero ho menyan to hota eno me ka che wo se ye 50-50 wona adwuma na Yankopon adwuma ye 50-50 se betumi a pebribi bata Awurade adwuma no a wo ye no na eno no emfidi ukakra sense be ye kwati na ohu behie hiam ohu be kire wo behia mwa bi wo behia support bi na wode kwakoto obi ne na nipa koro entimi amwa emire bi obi kase bi ma me we hoi na me tu mi hofo me kan Kristo mu no kwasem ya che me tu mi hofo me ni obi di na me ni di nkomo me koye na dwuma bi ma koye na dwuma bi ma ena me ni di nkomo ha na wose hwe se na anu asemesi ba me ho asemesi ba me ho odifu asemesi ba me ho na oba ena me ye oba wose wo frɛ me kura ena ne woni di ena de one ne yere ne makura di kuro mu nya ena we na eja me to emu no de wo mo sachet konku 5 no ankresam bottle no sa ta ni ena me na eja me to anwa ka ho ne no asaba me mo ne bosia ena se di ade kyenye ena nkura ndi obedi kuro mu nya ena no me sa ye me de se kura de na no kro frem kura mamfa na me de di fo ne de bia na wo sresre sa de bi me de afi wo kan ya na be jina nam se sa o na se wo ya de po bra me de dog me de
there be too much. Hey, now they be afa fo na be sra sra de ne say na afi na mani ewu. E de ama Nyankopon nipa onim se ne ho akire no. Oto na ne wonim se nipa smasi de ono na bia ahokire ba ono kurati ono na mebɔ mpa ye ma no mesira wurade ho mubruhunu de ma no ti se me ho akire me na ma frɛ ne se akoso ya ana bomobo hia ka we eye nkomodie nanso ohu asɛm a sister na enemy di nkomon okae eda me wura hoi na eno na me dia to mitirim me de nam enti me mi wukura sembe ba bebi se obi ho ade mintimi because of the obi akama matinti mi wukura de obi akanti mi hu se me kwasere anase me de mante sere de ebeto onim se boa me wasa de weem sintudianti na eya wora hosam nso obi timi beka na hia sampa de kire obi na onim se eye woni ne nkoantem ebe wiase no na aduru afoforo nim wona mwa ne esrew ne yetentrensa e basa akora ensa nchire buo ekọ wiase ne sisa na afekora de no omu difo no American no omu no because of say wa besere ne hwade because of say ne one ne yere ebuada nanka ede na efe say dwumayeni ana say Kristo mu kura no ya dodo Bible say ya no do ye ho enti say onua bi obi ho akere nanka wo boa no a eye se wode ne nante wenti ana medie medebia me ba life so a Kristo mu ofuto na mede mo man no se wo ye Kristo mu dwumayeni ana wo life so se me a wo ya sofo a Yesu Kristo wase de be ne ento mu sintidua nti Peter ko epona no koyi nam na aboa obeboro no sika henanum koyi bra menya madwe se mo akopɛ bosian wo bia ho nti wo ye Kristo mu dwumayeni a meka wo ya menka abone yese wo ebre ne adaje ade ye awurade adwuma because eno ne ebe me yankwa bete hunamu no eno so hu hia wo wie awurade adwuma obeba hunamu obeto nsua no obi besire osika obetua labe water bay nti wo be free awurade fie aba fie de wonsa besum wano abadwendwen ama wadwena ye bebre na hwan kura na ofafo mfre wa obenya anigye de abompa yama no ene wiase we na yetim so ntese tete no ene wiase we ne ntese tete no kane na ne ewo nkurase a osum fidie wo enkwa kokoo na no ho a obekọ na akrantie bom na de abenie bedon onim bedon nie abedronie nkwa susu anie ho ani jeni asante jeni ene okeka bom a bekwai na de awo menke fufu na abodie fufu ne akrantie nkwai Amen. Ene entesa wiasana yedina ma de odo ani ato no so no so face problem ene nipa ya ba wiase no odo a ewo Yesu Kristo mu a ode gyae ne entesa first ni bio because bia me pa che odwumani wo ohun nipa te se wow wode ka akosai chance no ewo bi eho okosere bosia ekowi ase nipa no kwa sake kana nwa akire no obi boa obi wo sa akwa na so ekowi ase nipa kura ma ne nhyehye fom enti nipa no waye na adwene se moade omo obi abio omo wodi pa bi abio ana ne nipa kura no dodo no ano edi ene nipa dodo sei ana omutimi boa nipa throughout oboa wo na ekina esi oboa wo na ekina esi odo ba ye wo manipa said na first na tie en enti se bi if is John 7 aka wose bra na ekwa we ya de dodo no ado ano bejo enti ye nei se
ɛyɛ den sɛ obi betimi atu ne ho asi wɔ sɛ ɔboa 24/7 wo ka wasɛm no de asɛm foforo ohia wo ɔmo ahunu sɛ onim wo bi ade ma wo nti Kristo mama ne adɔfo no sɛ woyɛ Kristo mu dwumani o sɛ wokɔ asɔre o ɛbra a wote ase wo Kristo mu gidie pebiribi bata Kristo adwuma o yɛ no ho ana Kristo fie a wote pebiribi bata ho na ɛma wo dada aduane na tronsem kura se ehwa ɛyɛ de wu se de bia ko adamfo ne kodidi a dakopɛ obɛkɔ no ɔde aduane bɛhyɛ mpaase ɔma wo di pida nanso se wa wo kura bibi kakra wonya hand to mafwa ebeyi stress afiri so ebeyi stress afiri so ama wanya asodwie amen ɛyɛ sɛ yɛyɛ awurade adwuma o ɛyɛ pa ɛyɛ sɛ yɛyɛ awurade adwuma 24/7 ɛyɛ very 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 good me nto fo sɛ gye nyankopɔn adwuma yɛ ɛne na mabrɛ awurade yɛ nyankopɔn adwuma no bi ne yɛyɛ 24/7 yɛ gyinam nanso ɛyɛ Kristo mu ofutuo kɛseɛ sɛ akɔniabadie nyina no wobɛpɛ backbone woni bra wo de bɛkɔ honam adwuma no so enti wobɛtumi anya adwuma bi aba ayɛ a ɛbɛsae aboa ma nyame adwuma no wobɛsɛ tuma yɛ no 24/7 ɛno bi na meka ho asɛm so woyɛ Kristo mu dwumani a tu saa na mo no bi adwuma wonya ana wo de bata Kristo adwuma no a wobɛtumi ayɛ awurade adwuma saa yɛ honam adwuma no na balance kwati de enye na wo firi honhom abɛba honam ana de honam no kwaso nante a enye yie efise Kristo adwuma no eno so ne boa ma wutimi nyina egina yie de ode honam de bia adwuma efie adwuma no wono so ye mmere e wo honhom. That's the reason why ntia dodo wa akwantu mu nyina no hia mpaabo no dodo wa Kristo fo dodo wa akwantu mu nyina dodo no hia mpaabo 99% e hia mpaabo honhom o mo mmere because oni bra ode ye mpaabo oni bra ode ye Kristo mu adwuma kese bia ebema na honhom na akenyan nipadua ne mu. Amen. Enti adofo no ma wani emre wadwuma sam ho wo life no so na ohwɛ a we ni nkoma me ne wodi ma wani emre adwuma sam ho ya be na obi nka fon kyerɛw wo yɛ dwumani D4 sepeka ne sofo sɛ de be ya wo kora no benya bi e de ama afoforo. Amen. Afei yankan 1 Corinthians chapter 9 verse number 4 to 18 ewa enso mekenkai obi a woyɛ awurade adwuma 24/7 anaso wo gyina Kristo adwuma asofo ne anaso mo yɛ nyankopɔn adwuma no ya nanka omo beneficial ewo asafo no so omo beneficial ewo asore no so wono mo matete asore wo mo yɛ street evangelism wo mo yɛ prophetic ene ade omo ju ɛyɛ asore no ɛna nkomu didi ho yɛnhwɛ ho asɛm kakra bi ene asɛm a Paul ɛkae ɛyɛ 1 Corinthians chapter we can brofo no ma kan twi 1 Corinthians chapter ɛyɛ 9 verse number 4 wɔse na yɛni ho kwan sɛ yɛdidi na yɛ no mu ana na yɛni ho kwan sɛ yɛde onuamba a ɔyɛ ɔyiri kyini sɛ asomafo a aka no ene awurade anuanom ene Kefa anase mene Barnaba enko ana yeni ho kwan sɛ yejai adwumayo hwan na okosa na ono ankasa tua no ho ka na hwan na oye bobitruo na oni na bane bie anase hwan na ohwe muaku na onnom wonom no fusuo ne bie meka we e woni pafam anase mmra no so enka saa na watwere no Mose mmra no mo sɛ menkyekire nantwie a opre aburo no ano nantwie no ana ne ho hia onyankopɔn anase yeyenti na ɔka saa eyeyenti ana watwere sɛ ɛsɛ de ofuntum asase no sɛ ofuntum na nidasoom na de opre aburo no opre no anidasoom na wanya bi. Verse 11 na sɛ yedua honhom fam enioma maamo a ɛyɛ ade a ɛso kyɛn sɛ yebebu honam fam enioma afiri mo nso mo hɔ sɛ enipa bi wɔ mo so tumi yi bia enti yeni nsene wɔn mo ana nanso yeni sɛ tumi yi ne mom ye pene enioma nyinaa so na yensi Kristo asempa no kwai
Munnim se wona woyo asore ho adwuma no omudi asore no ho ade bia na wona wote aforobuchia no nso edidi aforobuchia no ho saa na Awurade nso ahyehye se wona woka asempa no enidi asempa no. Amen. Na osomafo Paul kasa chirem ama omanfo ne ye nyina yate ase se Onyankopɔn adwuma ne Kristo adwuma omoyo no wo mo no omude etuho ache na eye adwuma no na eya ade a yahyehye ato wo se obi a woye Kristo adwuma bia no onidi wo ho edi correction na eba no esese omudi bie dwumadie ni sɛ die kɔ bia sikasɛm ne adododie bia bɛba mu bia no esese omusu dibi wan no ye afu a enya no botae sɛ afu no obenya so mfa so ana sɛ wa ye afu ono onibi wado burufu onibi enya possible enti sɛdeɛ wonam fam obia wo adwuma wo ye sɛ wo ye adwuma no sɛ be ye ono no be benefit no saa na Kristo adwuma mu no so ete nanso Paul to aso ka sɛ wono no ne Barnaba no wo mo no esanse Nyankopɔn adwuma no mo ye no omo mpesi ntidua ato ene din bone ensem kekanti na wo mo ankasa nso ade wo mo nsa eye adwuma na nkwankwa ye sɛ wo mo de bed ne nyina beto asafo no so ena mo mfa we mra ena mo mfa se mra ena mo mfa we mra Paul se ono de ompese wode bed ne beto asafo no so. Amen. Etina wone Barnaba na omo so pre esa ye honam from adwuma e de supporto Awurade fra wode afre wo. Eye paawo se obeye Awurade adwuma eye ahyede ya eda ho se Nyankopɔn nipa bia no wodidi ewo dwumadi a Awurade e de ahye wonsa no eho enye bone kwaso. Amen. Hello. Ya na dodo no a obalizi me wi a me pacho be kasa wai dodo no a e de kwambone abebata ho dodo no de kwambone abebata ho eye den na agbo mpa ya mo bi wi a wo charge no kwambone den na wo bo mpa ya mo bi agese no no man direction na wo de man so agese wo charge wo ntwe sika me mo mpa ya ma enye se na Kristo asem no hye osmafo Paul person che se yemfa strategy me bata ho obo okro di meka se an se mo mfa wi ama me dia ene asempa adwuma no kra menye e ba no kra men kobo Jesus send me lord fe enye sanity eye free will na nipa no a wo ye ne ho adwuma no akra na wa asafo no mu no akra ne bom na sese time dwene kwa akiri ka se no saafo yi gina Awurade adwene mu a omo nso efa Awurade asem so boaye enti yeso ye boa omo dada asitinem saa na sese nkeye nti nkeni kwa se ma asofo kura kasa ye ni kwa se ma Nyankopɔn krofo kasa ebre ka eye asafo mana dwene ene omo bota se ye sofo ni ye sampa kani ni ye difo ni wo boy wo mpabom. Amen. Ye kwa asori fie ye kana say ukunu ena ye na me hwe video bi na sofo bi na wo kasa asem we ya anajo best 11 na wo bi fell na me yefunu ana hwan ana me yare mintimi na ana sofo na mintimi na bomba ya mame wo kuna dai tun krom ade na won frɛ wadwuma pani na won kanje ne sɛ omompa ya ma na wo frɛ sofo saa kasa we ye kasa ene ye Awurade adwuma ene Awurade ne betuaka sɛ Awurade ne betuaka de a ene ade nti na wo yare no on frɛ Awurade direct on sɛ asem site sɛ Awurade ne tuaka de a ene Nyankopɔn ne tuaka fine eye nokore sɛ Awurade ne tuaka de a ene wo yare no frɛ Nyankopɔn wo soro
Ewurade na maketua na ose mo fa makode makwa na se wo asoreba no ana se wo frɛ sɔfo no se wo mo mpabo ma na se bibi ete saa na wo ntime nwene nkwa akiri se wo di data wo se ne bere obedidi anya hoden nti wo so wo ye biribia ma nipa koro no na wo ntime nyɛ saa ene saa no no afrɛ Nyankopɔn direct menya adwuma nyɛ me ba yare ma hwan na ne wafrɛ Nyankopɔn direct na sentesa na se Onyankopɔn no a Kristo Yesu no ayi mensia na mu bi wɔ ha na omu gina srema ye 24/7 a yen ensɔre ma no ɛsɛ sɛ yɛtwene wɔn mo ho ɛhwɛ wɔ na yen so yɛtumi akɔnkan di yi enti Paul ɛka saa kasa wei etu yɛfo sɛ nsafo ma na ensɔre ma wɔn a ɔmo yɛ mumu adwuma wɔ asɔre fie hɔ no monte moni enhwe won afei nso so no wo ye awurade adwuma wo gina awurade adwuma ma wo asɔre fie hɔ no won so fa hye wotire mo sɛ ɛno bibi saa maaya enye wadwene sɛ won so de strategy be bata ho ayɛ na zaa kwa so ebu nkrofo afa so wo yɛ saa obete sɛ elima no awurade betwa wato atwene na sɛ wotime de adwuma bi bata ho a eyo edintiabuo bia mem me say because of sane manenti no ena ensori bebre de bia program fasting one program ana fundraising one program fundraising program fundraising de bia ene etima kese no mo de batoto so ni nyina yesika kanu kra kire yesika they are seeking for money omo program no a ni parodo se ne timbe bosu on se program no ma hyehyɛ no evangelism kurani wo de asoma make wo de free sabriko wo de jirwani din na hwɛ app no so media yi so aye wo TikTok wo de hwɛ media no so krofo ye programs ahodo on se evangelism kurani wo ma ye invite wo mu program so nyina prophet wan prophet wan wo so osabakana bi kura da eda bana no so wo de monster te asoma make se meboa won say obi ye program wo mo ye invite wo mo platform no so no omu gu banner no so no sabaka ni bi da so be bi edi pa adwena kodi no nti wo hwe banner so na say adifo nko na gusu dia ene adifo na ene program dia be hye ene ma me nkobi okwa na afọrọ bọrọ ne dia hwim obi apese otu kwai obi ene mama ye den mi po bi wo gidie pa ombre me 100 Ghana cedis o megina ha me po bia wo se ade so bi da no so a che on so dem na 200 Ghana cedis 500 Ghana cedis maza enso ni nyina free nsafo mai ana ma were nyina koba ana ne ono so wo ye sa no so wonya na adwene se wo be pebli bia bata ho Paul se wono wa mo sa abran Faza uzia enya se kete o se wo di asebebo no kwase na meka asem di bi beba se ase we no se wuntimi nkan ba bi age se media so na aka media so ne be kan okura so what I say enti eye enema hadwen dodo no a problem di free sorry man ena ma we nem nyina akoba ena yene a ye adwuma yefo no nso isan se ye de ye mindset ni nyina ko gina ensafo manu so ninti no ama ye nso nyama bibire ho no a ye mpe mu nhuni Yesu Kristo omu ko tua to no enti ye fan set se na ye o nke bia rent ya so na opiska ko handai upesika kwa hada upesika pa dia kutua me fees wo yere yare wo mu hododo na mareli a chiw ene de oh no wanya aduro bia no yi aduro bia se kama pa ani e ko drugstore na drugstore ne de nsapa ne ko na so wo hunam fam biribi a eboa wo yare ya papa wo na akoro enti se wo biribi ya
se wo bi ama asempo anateku a ha wo ana wo kro timi ye free eye nyankopɔ adwuma no yie cause wo na wo bia ma men kan English no what the 1 Corinthians chapter 9 verse number 15 into aso no wasena me de manfa yenum bia anya hwe na mantwere yenum se wonyo no sanso ma me na eye ma me se anka mewo chan se obi ebema me ahoho ayekwa na se meka asempa no nso a enye ade a me de hoahoa me ho every se etwa se meka na se manka asempa no nso a menue na se meyo no anigye mu nso a me wa akatua na se nso manyo no anigye mu nso a wodi efie hwe adwuma no nso ahye mensa na afei makatua ene de wo hen efi ene se meka asempa no memfa akatua biara emata ho na mamfa me kwan a me wono asempa no ho so manyo bibia mepe mamen kan English on say Paul ena kasa kyerem say wono asempa no ano waka ne nyankopon adwuma na se Kristo adwuma na wo ye ne nyina wono no de ne nsa no adwuma na eyo ono an kasa wonsa no adwuma oyo nti na Paul mfa na ni ntu obi aso kyena semunti eniguase nti hallelujah enti na ono a wo na adwuma kakra na wo ya na wode ebata eye Kristo adwuma na oye ebasa eyi ne so abibiri firi so pese wo ye so fo pa na wo bi se wasakira anase wa preach pa kasa kire no wo so fo bema bi na me ne twempe no wo na hwe me wo na maduane di enti se sa no me ne dey na hwe di pepa otumi se wa ye kra se nko be kwa sori anase wo de be mawurade wo so wo nya adwuma woni sika a wo de ko ha da ama no woni emwa bia nde be ya na se sister ene mpabo a osori ya no ko no sako boy no because when ya solution to obesa ko boy no obesa ko ne kan ya braboni because support to be in free software ma na ya de se na asofo ewo nyina so nyankopɔ adwuma efo wo nyina so ne ade a ma nyankopɔ adwuma na akratwe ne kra ye simple simple ma me so ni adwuma nti na wo ye mass me masem come on my heart ama kwatena ha see nipa no enu ano no come on yes when you na bet me wie pay a ensori man so bet me do mo ho agim ensori ma bibiri wosika o bibiri anyinya enyina so wa brabom sofo se obi sakira anase obi se wonya adwuma nye eno nti ono na adi ne ko wiase a ma ye krado se bi me support na nipa net makwasore ensafoma do sei enetimitu se ana mo Indiana doda na meka se awurade ahenie mu kro no be ye dene no e be ye dene papa ama ebinum onko preaching onko evangelism onye sofu dwuma bibia ne de ye honam adwuma no woye enso oni ebre ne adaje ema nipa ekra nkwaje ho na montuo sensusu we hwan ana bia ba na adwene mu pɛ jini papa ko nipa baako enetimi yo nipa baako enetimi yo yaso hwe asafo kakrake da hoyi empabo de dura unhu no watch night unhu no ono kwa wakwa adwuma wabre jese eda eya asore ne da kwasi ada na aseme meda no nya kwai edware betena asore no wadi asasa kwareshi wotu ya no obuka de aka gunu botum no woni ni kunu ne yere ne ma no mu enjoy umuko holidays no mu daka papam na obi asakra anase yakọ obi akọ preach sofo akọ preach evangelism for ne ade obi epe just at the key to be establish business na watimi jam panatwe we giant for ho a wo modeda wi no mne sa abrabo nti wono de no akogura mu no support on way amen enti mamen kan English no 1 Corinthians chapter 9 me say ma emfa adwumasem wadwumasem eniagoro 1 Corinthians chapter 9 verse number 4 me kan no English no me kan si amesi enti me no se mo nyina motebrofo medical aka twi no
nti we meka ne wa na watie senia osomafo Paul esteti nsem no wa ma nani ankoda asafo no so Paul amfa nani anto obia so nyame adwuma na no ye ne nyina amfa nani anto obia so amen. 1 Corinthians chapter 9 verse number 4 going tie 1 Corinthians chapter 9 verse number 4 or say, don't we have the right to live in your homes and share your meals? Don't we have the right to bring a believing wife with us as the other apostles and the lost brothers do, and as Peter does? Or is it only Barnabas and I who have to work to support ourselves? Till verse number 6. Is it only Barnabas and I who have to work to support ourselves? Obisa question. Wasi enti ayamene Barnabas nko a ena sese ye de ensa ye adwuma e supporto awurade adwuma ye nana. Ade amane be ne enya. Amane be ne enya. Na hwese onipa de sani ana ase nipa no a de ye adwuma den e supporto no ho. Hwese de ebesi abre afa. Tie. And what soldier has to pay his own expenses? What farmer plants a vineyard and doesn't have the right to eat some of its fruit? What shepherd cares for a flock of sheep and isn't allowed to drink some of the milk? Am I expressing merely a human opinion, or does the law say the same thing? For the law of Moses says, you must not muzzle an ox to keep it from eating as it treads out the grain. Was God thinking only about oxen when he said this? Wasn't he actually speaking to us? Yes, it was written for us, so that the one who plows and the one who threshes the grain might both expect a share of the harvest. Verse number 11. Since we have planted spiritual seed among you, aren't we entitled to harvest of physical food and drink? If you support others who preach to you, shouldn't we have an ever greater right to be supported? But we have never used this right. Atiasma Poroka. If you support others who preach to you, shouldn't we have an ever greater right to be supported? But we have never used this right. We will rather put up with anything than be an obstacle to the good news about Christ Jesus. Verse number 13. Don't you realize that those who work in the temple get their meals from the offerings brought to the temple, and those who serve at the altar get a share of the sacrifice offerings? Verse 14. In the same way, the Lord ordered those who preach the good news should be supported by those who benefit from it. Yet, I have never used any of this right. And I am not writing this to suggest that I want to start now. It is Paul chiremwa me yehunu se eya hyade ne ade da ho a omoya omonto mra sese omo benefit free ensafoma ene afoforo ho no omonto mra nanso wamfa anye ahyade ama ne ho se ewom se ya tworo de nanso obeyo sintidua nti o se de Yesu Kristo eye bi ma Peter se ko ensuo nkoto dra no se bi na Peter enso beye enipa ho ahomete eno ntina oye Kristo mu dwumani so for man of God all life so a pede obeya o de betwitwa ho de kina bi de okwa akosere no ho ade no ono ane besa ade akodi nkomo o baabi ama wo wani magugu ase wo baabi yese nso wo betie no na wodin asai. Said obi
begu nyankopɔ dwuma ni bia ne mase kyerɛ me. So what I say. Tina make us say adwuma ya dia ɛho hia ɛmo nipa bia, no matter who you are. When you be ya eboa de ukura mu nukura mu ye. Entoto na se. Adwuma sem wo hɔ a na adwuma wo hɔ a akwan ba mu ano akoye. Ede adwuma ni hɔ no, wo gina Awurade adwuma na wo ya obi na oni asem. Okɔbɔ mpa ya obi na oni asem. Hallelujah. Yento aso kakra bi hɔ no. Wo se I would rather die than to lose my right to boast about preaching without charge. Yet preaching the good news is not something I can boast about. I am compelled by God to do it. How terrible for me if I didn't preach the good news. If I were doing this on my own initiative, I would deserve payment. If I were doing this on my own initiative, I would deserve payment. But I have no choice, for God has given me this sacred trust. What then is my pay? It is the opportunity to preach the good news without charging anyone. That is why I never demand my right when I preach the good news. Even though I am free man with no master, I have become a slave to all people to bring many to Christ. When I was with the Jews, Paul say, it is the opportunity to preach the good news without charging anyone. That is why I never demand my right when I was preaching the good news. Paul ama yehunu se wono asempa dwuma na oye no wampere se obe charge onipa bia se de be ya enipa bi nkokeka ensem bi enti. Hallelujah. Se de be ya enipa bi enkokeka ensem enti. Ena Paul wanyana dwen se obe ya ade a ekina bi nipa beka adwuma oye no ho asembone. Wodi saa se esese oye ne saa every se ye oye Awurade adwuma no odidi ho. Edinka yete life reach 24/7 kanya bone se me wi a me na so se me data asa anase esa anase obi a wo moa bia no e wo data nsensem beboa me mento mra enya mra to o da bi enya mra to nanso di nipa bi bekanti di nipa bi badwinenti. This month mato data nko 800 series. This month ye wura mo how many days ni 13 and I say 17th and I say 16th and I say 15th meboa mato data 800 Ghana series. Anza yo ngoma data nko a me de beka nyankopo asem because me preach we are SSM me sa download the video no best 2 hours me ko TikTok ma ko download di etwe me we are masa ko upload di at ya to YouTube e wo mu a me sa twetwa on say preachings ni bo ma me preachings e wo okọ me buy ho a egugum e ni nyina go YouTube etimi so YouTube na ma ye editing screen recording was then na makotwe na makate baby e ho ye na ma eno enya senketo 24/7 data is so just any 15 800 Ghana series 8 million titiska and ye gina preaching musa life ya ye no more than 1 year non-stop 24/7 they be ameba life after check data ho asem. Now, so when was the last time I'm about life? Soon maybe I say, ya Kenya misemo wi enti wa hopese oboa me data no be ka ana be boa me number na da ho no come bayo see e bin see da ana so obi frame or back door kura obi o life no so na wo life no so no frame or back door me wi a omla life no so me ka say me na ka say o back door a complain data enti no on send me sika na me fan to bi e bin see da enye bibia wo die nipa bekanti enye se mintimi nka be die nipa bekanti
Enti Yesu Kristo de sanse na won niema we a kyerɛkyerɛ yɛn. A kyerɛ yɛn sɛ wo biribi yɛ ɛwɔ dada sitinema ɛboawo. Ɛboawo. Ɛma nipa kora bu. Obu nipa wo ma no. Emu yɛ du. Na ekoye say what say even life we near the say me the sad ne be ma obehu ni pe ba beti e be kakra fe so life kro bia ma na better life so mo am data wan obi a me biem me the basic ase mo obi ansi ha kra biem ana obi aso ntime mfra me kra na nka be kra ka say man of God me no bompae and as say because obe fe wo de sika say me ha na dwene na so say ya de say wo ye man of God wo life we so and as we nyame dwuma ni and as we obi a wo gine Kristo adwunem ena wo bibi kakra wo de bata won ema ho a ebeboa wo obu anipa wo ma no ebekoso awo ho ahokyere wo betima akopɛ bɔhia akosiri obi ade ne enso nipa na wokɔ na gya akopɛ boa no wonnim di tirim atwene ene seriosity ene serious fa nsɛm fa enti wonya adwuma bi ya eboa wo dodo a wo life so yɛ adwuma ma woni nko adwuma sɛm entutu adwuma se adeɛ nyinaa mu na wode mpabɔ ne nkutosire si ho esere wurade a menim sɛ owura Yesu Kristo a ɔma nipa nsa no adwuma yeye no ɔbɛma adeɛ nso ayeye nti Paul bientia na ɔno ɔyɛ honamfom adwuma ɛde support adwuma a ɔyɛ no asie ni sɛ bɛyɛ nipa enkogina ba bi enkasa. Acts chapter 18 verse number 1 yɛnhwɛ adwuma na Paul ɔyɛ enche mepon sisi a Acts chapter 18 verse number 1 yɛnhwɛ Paul adwuma na ekura no. Acts chapter 18 verse number 1 Acts chapter 18 verse number 1 ɔse na yɛnum akyiri no Paul efri Atene ekɔ Korinto na ohunu Yudani bi ne dinde Aquila ya wo no Ponto ya ofri Italia eba ho enkyare na oba ho nkyare ene ne yere Priscilla efri se Claudio ahye se Yudafo nyina emfi Roma nko na okɔ wɔn nkyɛn. Verse number 3 na enam se one no adwuma eye baako nti ɔtena wɔn nkyɛn ɛyɔ adwuma enu nti efri se na ɔyɛ ntoma dan yɔfo na da homeda na ɔkɔka asɛm no hyia dan mu ɛma Yudafo no ɛne Helafo agidi. Hano Acts chapter 18 verse number 3 no amiati asese Paul na oye tent maker owonsa no dwuma na oye a ode bata ewurade adwuma na oye no because of that anything na ne ho nkyere na ewo niema bibire mu nti homeda dura na wakwa sore na wakoye teachings eda adwuma ni ho no na wakoka nyamsam kama sana na Paul eye kakra. Acts chapter 20 verse number 33 also yenhwe asemu a Paul saka fa adwuma asemu. Acts chapter 20 verse number 32 was na afei die medemo mehye ewurade nsa ene na adom asem no ono na obetimi demo asi ho na wamamo ajapade wona wote won ho enyina mu. Verse number 33 was mani a mere obi bibia adwete anasika anasa atade moa munim se die ehia me ene wona woka me ho no saa wase ensai anu adwuma ena mede enyaaye ne nyina mu no me kire mo se esese moyo adwuma saa ede boa wona woye mere na mokai awurade Yesu asɛm a ɔka se omamu wonhyira esene wonkyie na ɔka saa no okoto ni nankru manim ene won mu nyina ebom empaye. Won afei efutu a Paul edebema omanfo ne nsafoma ene dodo a abeji Kristo adi. Paul chire mu se ono no ni nyam dwuma na oye ni nyina nani amere obi bibia se wonni adwuma bia ya wani berebrade se wonni adwuma bia ya wani brade because ade no wope wonni sika wo de kwa akoto edidie na ne nti nipa na ekoba no wani bere no wani bere
na de ahoya ne ebufu bi ne niema bi mu na kyerɛ wo sɛ fa kwan foforo bi so kɔbu obi fa kwan foforo bi so kɔbɔkorɔ no kɔ ya ade bi atu awurade mmara. Nti Paul say because of na wono ankasa wo ne nsa no adwuma kakra wo bibi kakra wo yɛ nti no wonam fam no nani amere wo bibi hwee nani amere ebe wi ase na wo de adisma kotwa nkontopo akɔgye obi ka afre ne nsam afa kwan bi so no akɔgye obi efie afa kwan bi so no akɔgye obi sika twididie afa kwan bi so no akɔgye obi sika adwapade bi. Paul say na mani amere obi dwetɛ anasika anasa atade na muamu nim sɛ de ehia me ene wona na wɔka me ho no. Nti na Paul wo mu ana ene ne nam nyina no na no wɔdwene wo ho. Nti sɛ bi akyedie bi kura na bibi ba wɔde ma wo mu edi n'akyi wɔde ma wo mu a edi n'akyi sɛ wɔno no na ɔwɔ ne so ne ne de ene emu sɛ ho sɛ asɔfo dodo sɛ ena mpacho mutime dwena adwene wo mu a edi akyiri be Nyankopɔn adwuma ade no kura bɛba no ɔno no bɛgye api so ɔno no bɛgye api so wɔnwene mu a mu di akyiri ne da ɔnwene mo ho. Paul say me de na ehia me ne wo mu a na wo mu di machi wo mu a na di Paul achi no na Paul dwene wo mu ho sɛ bɛyɛ wo mabrabo besi yie wo mu a na di Paul achi no na Paul dwene wo ho sɛ wo mu so benya baabi agyina sɛ wo mu so dada setrim niama bɛkɔ yie. ɛna asɔfo dodo sɛ na sɛ enipa bi di wɔn mu achi ɛyɛ Nyankopɔn adwuma a ɔmo dwene wɔn ho. Asɔfo dodo sɛ ɛna dwene enkora edidi wɔn mu achi ɛho. Asɔfo dodo sɛ ɛna dwene sɛ akora wodi n'achi no ɔbɛware akora wodi n'achi no ɔbɛha adai akora wodi n'achi no baabi a waduru no ɛsɛ boa no ma ne nyina so akɔnia badiam ni ade ɛne ma menya ade we mfama no ma menwene ne yere ho nwene ne ma ho ma menwene na sitrim. Asɔfo dodo sɛ na wɔ Ghana ha ɛne timi yesa dodo no a ombetwi condemn de bia na me kasa asɛm no ombetwi condemn amu sɛ wɔtwi condemn ɔmfa ho ɔno ne beneficial ɛne hia no ne beneficial ɛne hia no ɔmfa ho. Kristo mu asɛm na meken. Paul say wo mu a ne di machi no wo mu die ne hia me enye me Paul me mu because mo bibi kakra bi twitwa me ho. Enso enne wo de hwe nsafo hwe nsɔre ahodoɔ ye bibi asɔfo ne ye mo ɔn se ya ye bibi kura ma asɔre ba epen bibia nkɔma asɔfo aduane nkɔsɔfo fie yemfa nwe nkɔma asɔfo yemfa de bia asɔfo nso enye asɔfo nkwa na ya asɔre de ɔbɔ drums ne ho hia de ɔhyehyɛ nkonwa ne ho hia de ɔtete asɔre de mo ntenta ne ho hia de wɔte ye kana sɛ ɛpono no wana ne ho hia wa asɔre ho wana ne ho hia obi kura te asɔre fie hɔ no mu a ɔno de wodi kura yɛten na ho kyere no oni baabi da ɛso bibia kɔsɔfo nkyɛn. Paul sɛ obɛyɛ leader no wɔno na wɔdwene wɔn mu a na ɔmu di n'akyi no ho. Open quotation no a Acts chapter 20 verse number 34 wɔsɛ muamu nim sɛ de ehia me ene wɔn a wɔka me ho no de ehia wɔn no po ene wɔn a ne ka me ho edi na chi ɛyɛ Awurade adwuma. Ɔsɔfo dwene ho ɔsɔfo ma me dwene ho de ɔne ne te no dwene ho sɛ wo biebie nsɛm bi sɛ so a ɛyɛ leader na leaders na sɛdeɛ sɛ wɔn dwene wɔn mu wase no ɛyɛ abamu mpanimfo no mo te soro no sɛ ɛsɛ sɛ wɔn dwene wɔn mu a timamufo na wase no efritete ana sa we yɛtwa beto hɔ no mu ana bese nɛ bebre nwene wɔn nsafo ma ho bebre nwene wɔn nkora wɔn didi wɔn akyi ho bebre nwene wɔn ho
na wode saa abrabo we ne etrimpo we nante wo Kristo mu a enipa ni so ne ehunu se mu ye leaders of the God anaze mu ye leaders of the Lord but enya no kore honhum wo awurade anim udidi men na wakora a wone ne nam na no ho kire wo bebete na wakora a odi wachi anase akora a waboa wa gina wachi a somwa nyame adwuma mu ne ade akoni abadie na ne ho hiehia no na wo sugu ne mu e wo ne dabere kira na wo leader no a wo ye no ase ne sei na so ewie peye oyo adwen so obeka bibi kakra bi pe na ya sa be kantaw ana hyehye nkrofo ho saa na dodo no esi apini e wo dem dodo no esi apini e wo dem ama bebere abamu abu ama bebere wura ho ama bebere no mo se omo ma omo kwai ebedi awurade adwuma mpo achi Paul say media die hiamene se wo mo edi machi no omo brabo ebisi omo ye media mi obi eno nti ana mehia mo se esese mo bia de ne nsa ye adwuma Acts chapter 20 verse number 34 to 35 Osini nyine mu no mekire mo se esese mo yo adwuma saa ede boa wona woye mmere. So there are some people in church, there are some people in the church omo ye mmere ne tamo so se so ware oni kapre waye mmere o pe adwuma ye woni sika o de koto machine wo su adwuma pon ho anaso wonim de na se talent we na sese ngam ye enso support no waye mmere ni gidi esa na bamu yebu oyo ba abrabo no niema ma ye diama no ahoyehia ne ahokyire di waye mmere awurade asem se ese ye ne a ye hu odene se ye boa wo mo mmere obi ntia se God bless you wase mwanya adwuma mfampia wona ye mmere asore ba ye adwuma 24/7 boso meso sika woje nyi sika ketwa e ba asore no ade onima ne ma ye fia kese ene obeto de ne boarding ato de ne boarding woda ka mu abe pake atade shem edume menda adaje nim edu kwasi adanso ha he kese wivon no abo chichin kufa ne guniti so no yi acha no akwa sori dem no okoba chiwingam den nim krota so for so begina puppet ya tablet and quotations ni gusuo no the brofu preach na obi hye wan corner na dada aduane abon ye de we kwa heaven ebe yere papa enti etwa se Kristo som ene awurade adwuma ya timu na ye koba no ye boaboa ye ho o adwuma bi na me pa achew esese opia wo bi pe asafo ba bi fa na wura ba bi no nya adwuma ye na wono nso ne nsa nkona no na ne nsa nkona no emwe bi wo asese wo de boa wo bi manipa no ha no e wo Kristo fia do it buanipa na efa wo so ma wo bi ahoyehia kwa ene ne efiri nyamesom papa no okay James chapter 1 verse number 17 hoba John 7 kan say James woman meboa so James 1:27 ho I think so onyamesom pa ehu ni fi e wo agya nyankopo anim se obi ko hwe nwisia ne nyanka e wo wo no ahohiem enti woni pa wura ahohiem mu a ese o Kristo ni bia se utimi force na wo ma nipa ko firi na ahohiem. It is written in the Bible. Enti Paul say Acts chapter 20 verse number 35 was ni nyina mu no me kire mo se esese mo yo adwuma saa adepoa wona woye mmere na monkai awurade Yesu asem o kan ye se omamu ewo nhyira esene waje nti Paul bae no ne nyam dwuma oye ni nyina no wo adwuma kakra oye de bata ho ya na esopoto no dada setena nti adwuma ye mu ni kwahia wo bi ate wani hwe woni bi nso a me de metufo se pebi yo na
ehwe aniwu asere nso nye bia de wokɔpɛ no ho bɔhyen ana wokɔsere ho bibi nye de bia na obɛma obi yɛsɛ woyɛ nyankopɔ adwuma 24/7 Paul wɔyɛ adwuma de support on life sɛ de bɛyɛ kyene bi obi nkɔka asɛm bi emu ne di ho fi amen yɛnhwɛ me 10 abɔ ɛsɛ sɛ mepɔn 1 Thessalonians chapter 4 verse number 9 asɛm ketewa bi wɔ hɔ 1 Thessalonians chapter 4 verse number 9 mapɔn na yɛmfa de aka ɛntoɔ 1 Thessalonians chapter 4 verse number 9 yɛnhwɛ asɛm ketewa bi a Paul ɛka kyerɛ wɔ ha sɛ na onua dɔ ɛho deɛ ehia mo koraa sɛ wɔtwerɛ bre mu efrisɛ moa ɔsɛ efrisɛ moa na wonyankrompɔn akyerɛkyerɛ mo sɛ mo no dɔ mo ho na moyɔ saa enso a enuanom nyinaa wɔ Makedonia Macedonia nyinaa ɔsɛ na moyɔ saa enso enuanom nyinaa ya wɔ Macedonia nyinaa ho nanso enuanom ye tumofo sɛ monkɔso enwoma no mmoro so verse 11 na momomɔden enye koom na monyo moa de na momfa moa monsa enyo adwuma sɛdeɛ yɛhyɛ mo no na monante sɛdeɛ ɛfata wɔna wɔwɔ akyiri no anim na biribiara ɛhia mo amen nti osmafo Paul etu Macedonia asafo no fo sɛdeɛ wɔn hyehyɛm de ma wɔn no wɔn mfa wɔn mo nsa enye adwuma mpiepia wɔn mo ho enyiyi wɔdɔ adi mfa nkyerɛ wɔn ho wɔn mmoaboa wɔn ho ɔdɔ adi mmoaboa wɔn ho nyimfo wɔn nsa nyɛ adwuma na wɔn mo ɛwɔ akyirikyiri ne hunu sɛ wɔn ne Kristofoɔ da wɔn ne Kristo ni ntime boa na sɛ wɔn kyerɛ na wɔkɔ wiase ne hɔ a ebu bɛ kora na ɔde wɔn ma esi nsɔre bebrebe na bɛyɛ program a yɛpɛ chairman a ne akɔ obi a wɔn kɔ asɔre hɔ on sɛ nhyɛ no monyam yɛpɛ chairman yɛpɛ supporter ne akɔ obi a wɔn kɔ asɔre hɔ so ɔno na ɛmɛyɛ chairman emiyi sika ɛmfa mu awurade adwuma abraye ne yɛ wasafo no mu no ana asɔre ba na owuo mu no ne yɛpipia yɛn ho connections enye connection kura chance bi timbo utumi obi kura awurade timi bie kwa ma obi ne nipa ni monyamfo bi titiri bi kokohia na chance bi wo ho a asɔre bi betuma koye ko adwuma na beboa ama program asɔre afinhyiafo de na asɔre betumi abeyi sika twitwiri de aboa no yenye opportunity ne ba no atena so ode mawa yebebu ni wudi ne yebebo sources bi beba wo ho nti sources ne beba ho na ma wo no ho nti no anse wo yɛ ya wo na wo benya nipa na di nkomo so wo koye adwuma wo ne nkyai meboa ti bibia ne communication wo na beba ho nti sofo ni yebu ni din wo ti ene yemfa ma enka nti asɔre no ebedru ebebia program bedru sɛ sesa asɔre no nya sika de bo asɔre no bra na ye nkobesie enso sɛ nsafo man obia wo de woyɛ ɛna yehyiam ɛna yeyi bi de asopportu Kristo adwuma Kenya nkoso kabeye nkoso nti honam fam adwuma de eye Kristo mu ahyɛde ani ade a ehiama onipa bia nti sɛ wo bia yero ho woni bi nso a toto niema na epebi na aboa ama Kristo adwuma no wani agye wom Kristo akyiri no wani agye bibia wo hia bia no wo sika wotimi to aduane a okondo wotimi to di a yenkyekere wo a bibia nso nsi kwai hallelujah enti 5 verse number 14 no nso ka asebi 1 Thessalonians 5:14 honom na oka asebi o se nanso yetumofo anuanom se monkasa nkyere wona a wonam basabasa na monkyekere wona a won akoma atuo so wire na monso wona a woyɛ mmeremu na monto mobo ase manipa nyina na monhwɛ na obi amfa bɔne antua obi bɔne nso ka na munni ne wose munni ne akiri da na munni nipa nyina ho na momma bɔne nye da na mamunya mpa boda verse 18 na monna ase ade nyina mu na yei ne de onyankopɔn pɛ ɛwɔ Kristo Yesu wɔ mo ho munnum honhom no na monte adisɛm so atua
monso ade nyina enhwe na monhye mo ho den na monye mo ho emfiri bone su nyina ho na ono asomdwe nya nkrompon no ono na obehwe mo so kra na ohwe mo honhom ne mo kra ani mu nipadua so ade efiri sesei ma mo ho masem bia ewo Kristo Yesu mayire mu ono kwafo ne de ofre mo no ono na obeyo amen. Enti verse number 14 enti chonsem no atuyefo se yen kasa nkyere wona ne nam basabasa na yentu omanefo minim se wonam onam basabasa we ye Kristo mo afutuo na mede aba ti Kristo asem no tuyefo se ade nyina mu no yentoto ye niam pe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  se de be ya wona ewu akirikiri no omungu yendi ho fi enkeka nsem basabasa na afi be wiase na obi begu enim ase because of eniema binti na bi esese ye nyina timi ye bibia fe bibia ye die no etimi afa ne kwan. 2 Thessalonians chapter 3 verse number 10 was na ye wo mo nchen no nso ye hye mo se obi mpa adwuma nso a ma onidi na yate se ebinum nam ho a wonam basabasa ewo mumu wonwa adwuma ne mo ye tredetede wona wote saa ye hye won to won fo se ye na wura Yesu Kristo mo se wonwa adwuma kom emfampe wonom ano adu we ya asemu a osomafo Paul eketwa okani twa ne nsemu ano wo se yate se ebinum ho a wompa adwuma na wayo enye se adwuma ne eni ho ewo ho beto beso obeyo o se ye hye won wo Yesu Kristo mo se wonye adwuma kom emfampe wonom ano aduane we pacho minu obedi we ho nkoma makasa etia edi watem mebu animti ana da bi se de be ya ye dada setna kwanya bedie ye nyemobo na obi nso enkogina baabi enkafon kafrache ensemfon enimtiabuo ene kasatwitwiri boni bia mfa nkyerɛw enye obia ana ewura ho kyerɛ mo pɛi enye obia na te abrabo ase enye obia na nim wo hawo a ipaache wonam mu ena nipa no a wokoka wasema kyerɛ no wonnim na trimpo se wo ka kyerɛ ni woni afoforo so kodi ho koma me aserew wonnim na empo se wo boa wona entimentu aso bosome anase afe enti Kristo mama ne adoforo we ye Kristo mo nkyerɛkyerɛ a ene de paacho mede ebae ma woni ko wadwuma sam we ye part 2 eno e ka part 1 ene eye part 2 awurade hu ye mobo na onkae se empo se yensa no adwuma sei na ye ni bi mpo ya mesre awurade se oma ne homene so na enana twi na wotwi a ye wura mu ekosi ne bosumi we awie ye no omfa ne tumi so mpai ekwanya bi kese bi emfa ma ye nyina baako na obi anya ne so ne de na yakona aduane yetimi atwadi na yare bi ohaw bi amane bi ba yetimi anya ahohene ade bi ade atiti na afiri ya nso na se eba ne Kristo adwuma mu nso a ye bodi fra yanso yetimi de ahokeka ne anigye akoyi bi ato awurade ayewe mu yemfansa pa nkwa awurade fie. It is written in the book of Deuteronomy. Anna Johnson no apamfoforo mu nso yato correction ewo awurade efie se wonya adwuma ebede na wanimpo aka awurade efie fi se awurade fie ho yato correction yeyi sika yeyi to ade boa misia ene nyanka ne ekunafo adofo moma ye nhyase ye koto a ye mompa ye nsire awurade hye oma ye nsa no adwuma enye yie ye di bimpo a oma ye bi Yesu Kristo de obeba onya maaye ye bedidi ye benom ye beda ye beto ye beton ye behyew ye benom obi besre ye esese ye mani bi ne nyina atwa kosi adwumasem ene sikasem enti mom ye moye ho so na eho afutu a media bai se oye
honemu akwadworo anase adwumasem akwadworo a enne menamugura Yesu Kristo homobro so osrew se kentene ho na sori enne na wa hoden okina bi paachew ahoden no entena ho de bia awurade hu yemobo na onkaye na onfa enne Kristo mu futuo ene nkyerɛkyerɛ ba Yesu na onhu yemobo